Matthew asempa tie duonu nson. Na de akye no asofo mpanimfo ni nyinaa ne oman mu mpanimfo no kɔ ne ho agina so obeku no. Na wɔkyere no de no kɔkɔhyɛ amrado Pilato nsa. Ɛna Yuda oyi no maa ne hunu sɛ wabu no fɔ no. Onno ne ho. Na ɔde nwetabena aduasa no san brɛ asofo mpanimfo ne mpanimfo no sɛ, ma yɛ bɔne sɛ mayi mogya bɔne ni mu mama. Ɛna ɔse, efie ho bɛn woahwɛ. Na ɔtɔ nwetabena no gu asɔndan mu firi hɔ kɔɔɛ. Ɔkɔsane ne mene. Na asɔfo mpanimfo no faa nwetabena no kaa sɛ, Ini ho kwan sɛ wɔde gu ayɛde adaka mu, ɛnam sɛ ɛyɛ mogya no boɔ. Na otu agyina. Na ɔde kɔtɔɔ ɔnwomfo asase no, na wasie ahɔho wɔ mu. Enti wɔfrɛ asase no sɛ mogya asase de besi nnɛ. Ɛna de odiyifo Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ, na megye nwetabena aduasa a ɛyɛ deɛ wɔbɔɔ ne boɔ tɔɔ no firi Israel mansam no tiradeɛ no, de kɔtɔɔ ɔnwomfo asase sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Yesu begyina amrado n'anim. Na amrado no bisaa ne sɛ, wo ne Yudafoɔ hene no anaa? Na Yesu kaa sɛ, Wo na woaka. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no ɛtoto n'ano no, wɔammua bi. Ɛna Pilato see no sɛ, Wonte nsɛm pii a wɔka gu so yi. Na wɔammua no asɛm biako mpo ho maa no yɛ amrado no nwanwa yie. Na daa afahyɛ no mu, amrado gyaa odeduani baako a nkurɔfokuo no pɛ no no ma wɔn. Nso abere no mu, na wɔwɔ odeduani bi a wagye din a ɔfrɛ no Baraba. Enti ohyiaeɛ no, Pilato see wɔn sɛ, Hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? Baraba anaa Yesu a ɔfrɛ no Kristo no no? Na wɔnim sɛ ne tan nti na oyii no maayɛ. Na wɔte atemmu akonnwa soɔ no, na yere soma baa ne nkyɛn sɛ, Ma asɛm bi ma uni onipa trenee no ntam. Na ne nti, mahunu amane pii ɔdae mu nnɛ. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no tuu nkurɔfoɔ akuokuo no aso sɛ wɔnsrɛ Baraba na wonkum Yesu. Na amrado no bua sɛ wɔn sɛ, Wɔn mmienu yi mu hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? na wɔkaa sɛ, Baraba. Pilato see wɔn sɛ, ɛneɛ deɛ na menyɛ Yesu a wɔfrɛ no Kristo no. Wɔn nyinaa kaa sɛ, Ma wɔmmɔ n'asɛnnua. ɛna wɔse, Na bɔne bɛn na wayɛ? na wɔteɛteɛ mu bebree sɛ, Ma wɔmmɔ n'asɛnnua. na Pilato huu sɛ wɔntumi nyɛ ho hwee, na mmom sakasakaeɛ ba no, ɔfɛ nsuo hohoro ne nsa nkurɔfokuo no anim kaa sɛ, Mene so wɔ onipa trenee yi mogya ho. Mo a monhwɛ. na ɔman mu no nyinaa buaa sɛ, Ne mogya mmra yɛn ne yɛn matiri so. ɛna ogyaee Baraba maa wɔn. Na wɔhwee Yesu mbrɛ no, oyii no maa sɛ ɔnkɔbɔ n'asɛnnua mu. Ɛna amrado no asraafoɔ de Yesu kɔɔ amrado aban mu hɔ. Na ɔmaa asraafoɔ kuo no nyinaa behyiaa n'anim. Oyii n'ataadeɛ, wɔde akatakoo mu kɔkɔɔ bi guu ne so. Na wɔde nkasaa nwono abotire bɔɔ ne ti. Na wɔde demmire hyɛɛ ne nsa nifam. Na ogu nkotodwe n'anim goro ne ho sɛ, Yudafoɔ hene, moo! na ɔtoo ntasuo guu ne so, gye demmire no na ɔde paee n'apampam. Owie ne ho agorodie no, oyii akatakɔnmu no firi ne ho. Na ɔde ɔno ara n'ataadeɛ hyɛɛ no. Na ɔde no kɔɔ sɛ ɔkɔbɔ n'asɛnnua mu. Na wofiri adiɛ no, ohunu Kireneni bi a ɔfrɛ ne Simon. Ɔno na ɔhyɛɛ no maa no soaa n'asɛnnua no. Na okoduru baabi a ɔfrɛ hɔ Golgota a aseɛ ne nitire so no, wɔmaa no nsa kekakeka a wɔde bɔ nnwom afrɛ mu sɛ ɔnom. Na ɔkaa n'ano no, wɔampɛ so ɔnom. Na ɔbɔɔ n'asɛnnua mu no, wɔtwee ntonto kyɛɛ ne ntaadeɛ. Na ɔtenatena ase ɔwɛn no. Na ɔde n'afɔdisɛm a wɔatwerɛ no fam n'atifi sɛ, Yesu, Yudafoɔ hene no nie. Ɛna ɔbɔɔ adwotwafoɔ baanu asɛnnua mu kaa ne ho. Ɔbaako wɔ nifa, na ɔbaako benkum. Na wɔn a wɔretwa mu no wosow wɔn ti
keka abususɛm tia no sɛ, wo a wodwiri asɔredan na wode nansa sie, gye wo ho ɛ. Sɛ Nyankopɔn ba ne wo a, firi asɛnnua no ho si fam. Saa ara nso na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no goroo ne ho sɛ, ɔgye ebinom na ontumi nyi ne ho. Ɔne Israelhene, afei ma no mfiri asɛnnua no ho nsi fam na yɛbɛgye no adi. Ɔde ne ho too Nyankopɔn so. Afei sɛ ɔpɛ no a, ma no nyi no. Na ɔkaa sɛ, Nyankopɔn ba ne me. Saa ara na adwotwafoɔ a ɔbɔɔ wɔ ne n'asɛnnua mu so didii n'atam. Na ɛfiri dɔn ne ɛtɔ so 6 soɔ no, esum duru asase nyinaa so kosii dɔn ɛtɔ so 9. Ɛbɛyɛ sɛ dɔn ne ɛtɔ so 9 no, Yesu de nne kɛseɛ bɔɔ mu sɛ, Eli, Eli, lama sabachthani. ɛne sɛ, Me Nyankopɔn, adɛn nti na woagya me? na wɔne wogyina hɔ no mu bi teeɛ no, ɔkaa sɛ, oyi frɛ Elia. na ntɛm a wɔn mu baako tuu mmirika kɔfaa sapɔ de kɔbɔɔ nsa keka bi mu, na ɔde tuaa demmira no de maa no nomee. Na wɔn a aka no kaa sɛ, gyae na yɛnhwɛ sɛ Elia bɛba abɛgye no anaa. na Yesu de ne kɛseɛ teɛ mu bio no, ogyaa ne honhom mu. Na hwɛ, ntoma a etwa asɔredan no mu no mu tii mmienu firi soro de besii fam, na asase wosoeɛ, na abotan paapaeɛ, na aboda buebuee, na nnipa kronkron a adeda no amu bebree nyanenyanee. Na ne nyanee akyiri no, wofiri wɔn aboda mu kɔɔ kuro kronkron mu kɔyiyii wɔn ho adi kyerɛkyerɛ nnipa bebree. Na asraafoɔ ha so panin ne wɔn a wɔka ne ho wɛn Yesu no hunu asase wosoɔ ne nneɛma esisiiɛ no, wosuro pii kaa sɛ, Ampa ara Onyame ba ni. na mmaa bebree wɔ hɔ a wogyina akyirikyiri hwɛ. Wɔn na wodii Yesu akyiri firi Galilea som no. Na Maria Magdalene ne Maria, Yakobo ne Yosef na ne Sebedeo mma no na ɛka wɔn ho. Eduru anwummere no, ɔdefoɔ bi a ofiri Arimatea ɔfrɛ no Yosef a ɔno nso yɛ Yesu suani baeɛ. Ɔno na ɔkɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ Yesu amu no. Ɛna Pilato hyɛɛ sɛ wɔmfa amu no ma no. Na Yosef faa amu no de nwera fitaa kyekyere ho. Na ɔde kɔtoo ɔno ara ne da foforɔ a wɔatwa no abotan mu. Na opiree ɔbo kakraka bi hinee ɛda no, na ofiri hɔ kɔɔe. Na Maria Magdalene ne Maria baako no ɛwɔ hɔ tete ɛda no ntentensoɔ. Na adeɛ kyeeɛ a ɛyɛ da a edi ahoboaboa da no akyiri no, asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ behyiaa Pilato nkyɛn sɛ, Owura, yɛkae sɛ ɔdaadaafoɔ no te aseɛ no, ɔkaa sɛ nansa menyane. Enti ma wɔnkɔwɛn da no yie, nkɔduru da ɛtɔ so 3 no, na n'asuafoɔ no a mewia no. Na wɔanka nkyerɛ ɔman no sɛ menyane afiri awufoɔ mu. Na anka akyire yi na ada bɛkyɛ ne kane deɛ no. Pilato see wɔn sɛ, Monyɛ awɛmfoɔ nkɔnkɔwɛn sɛdeɛ mobɛtumi. Na wɔkɔkɔsɔɔ ɔboɔ n'ano ma awɛmfoɔ no wɛnee ɛda no.